deɛ damanim hɔ yi ɛyɛ dɔtɔ na wei nso ɛyɛ dɔntɔ na dɔntɔ yi ne ketewa no yɛfrɛ no aprekyua na aprekyua ɛyɛ saa tɔ yi ne ketewa a ɔbɔfoɔ ɛde bɔ ne nkyɛn saa ɔde sen na ne nkyɛn na ɔde akɔ ahayo na ne dam nkyɛn ha yi nso ɛyɛ kwakuo na kwakuo na yɛbu ne ho bɛ sɛ abɔ kwakuo didi a ma otiri so na ebi a na ɔbɔfoɔ bi ɛdɛɛdɛɛ saa nso ɛna abo bi abedi maduane na sɛ enyeme ya nye no okwakuo a nsa ehia sekan ɛna suburuku ɛboa kwakuo no na kwakuo nso boa suburuku na de etwato a yɛde bedi ndwuma no ɛyɛ kwakuo si ɔdɔtɔ ɛmfa ne nsie na wankasɛ ɔmfa no koraa na ebire bi na dasani kwakuo ɛna dɔtɔ ɛna ɛwɔ hɔ na dasani ekon kese si nti dasani ɛyɛ sɛ kwakuo ama ɔmo enkodua biribi na adekoro no ba ɔmo adi na doma nkomasɛm ɛtɔkɔ so kyerɛ sɛ kwakuo ankɔ na nanka dasani nim sɛ kwakuo nsa hia sekan sanse wɔn nsa num ti sɛ dasani pɛpɛpɛ nso kwakuo ankɔ na ɛnam saa yɛ so ma dasani ɛfato ne ho so sɛ obedi ho dwuma na ɔkɔdɔe na no baa no hyɛ ase sɛ ɛba no ɔbɛkɔ bia no na ohun sɛ obi akɔwia no baa no bi na da nsuo ato mpodi a ohun sɛ ana no sɛ nipa nan ɛno nti ɔfato no so sɛ ɔbɛtetɛ na wakye kromfokoro a odi sɛ adwuma no na mmerɛ bi a ɔwɔ na ohun sɛ ɛyɛ kwakuo ɛna watu no baa no bi ɛno nti ɔpangu kwakuo so na bra ɔpangu no so na kwakuo di minika ekowura ɛyɛ dɔtɔ yi mu na owura mu no ɔkɔ no na ɔsrɛ dɔtɔ sɛ ɔma no mmɔ no ho adua wɔ ha na nti sɛ adasani ebeku no na ɔwɔ mu na no ohun sɛ dasani atwam kɔ wanhu no ɛno nti na duabɔ no a ɔbɔ ne ho no mfaso aba so afei owie na sɛ ɔkɔ a dɔtɔ sɛ daabi mema nkɔ na me nso ɛsɛ sɛ me mu yɛ sum sɛ deɛ bɛyɛ a metumi adi me dwuma pii kae sɛ saa dɔtɔ yi mu ɛna wudifoɔ tete no na ɔmotumi kɔhyɛ adidi bɔne na dɔtɔ yi mu nso mmoa bi te sɛ pramire akyerebene awɔ akɛseɛ paa te sɛ nini nyina tumi ewura dɔtɔ yi mu bi na dɔtɔ ho bɛ ne sɛ deɛ ɔwɔ so dɔtɔ no ɛyɛ na onsuro akorokra na obi bebisa sɛ deɛ ne akorokra ɛyɛ nsuo a efiri wura so ebegu fam ɛno nti obi a ɔwɔ so no a na onsuro nsuo na ebegu ne so anase ebegu fam no sanso ɔno anim sunsuanso a ɔwɔ so akorokra ɛde ba kae sɛ yɛwɔ hasuo no ɛyɛ deɛ ɛwɔ wura no so a yɛburu wura no ɛno nti sɛ okotu biribi ana wonam afuom na afuonkwa no so nsuo na ɛwɔ hɔ no ne nyinaa ɛyɛ hasuo na akorokra deɛ yɛ deɛ efiri wura no so ne titiri paa ne nnua akɛseɛ na ntentene ɛso ebegu so ɛwɔ fam no yɛka sɛ ha ɛyɛ aboa na ha na nkasa so ɛyɛ wuram ɛno nti yɛwɔ ha mekɔ hayo na obi a ɔbɛka sɛ ɔkɔ ha no na ha no ɛyɛ nam ɛna oyi anaasɛ nam ɛna okum ɛno nti ɔbɔfoɔ anaasɛ ɔbɔmmɔfoɔ etumi ɛkɔ hayo kae sɛ yɛwɔ hasuo yɛwɔ habayerɛ ɛna yɛwɔ ahayo ɛno nti yɛka ha paa deɛ a na ɛyɛ wuram ɛno nti adeɛ biara wobɛte sɛ ha ɛka ho no na ɛyɛ wuram ɛna yɛyɛ no ɛno nti yɛmaamenom no tete no anaa ne mpo ɔna obi to a ɔse mekɔ ha mu aba ne nyinaa kyɛ sɛ ɔkɔ ewuram ɛna aba afei kwakuo ka kyerɛ dɔtɔ sɛ wongyae na ebu ɔse da ongyae no ɛma ne nkɔ ɛhɔ na kwakuo sɛ ne sɛ na mesi fa me si a na afei wafa me koraa ɛhɔ ɛna mpanimfoɔ de nwono ɛbɛsɛ aboa kwakuo se ɔdɔtɔ ɛmfa ne nsie na wankasɛ ɔmfa no koraa baabi yɛ ɔno ma na ahokyerɛ aba na wode wo biribi ama obi
nipa no tumi fa ade no te sɛ ɛyɛ ɔno ankasa no deɛ baabi mpo wɔ hɔ no ma asɛm ketewa bi na aba na mugu so a mu siesie no na akɔba sɛ akyingyegyeɛ ana adeɛ bi a nanka ɔde ma nipa no na onim sɛ brɛ adu sɛ ɔde ma no afei na nipa no agye abɔ so wafa na adeɛ ɔde bɛma obi mu hɔ ɛtumi bu saa ɛbɛyi wei na mede brɛ a ɛnɛ yɛ wo yi ɛyɛ ɔpɛpɔn bosome no ne da ɛto so dunum wɔ afei mpimienu akyi aduonu nsia no mu media no ogu akurofa frɛ me prof na mɛgye so ne papa sɛ mekyia wa gye me so sɛ yɛ adeɛ no na me adom a afoforɔ bɛsan ate me nka nyame nka ho